My name Nabasi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when they watch this Asante Nkabom program, they enjoy and well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a Pan Tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears as I think about moody the kind of. Now they told me the main dear me tia adofo Asante for umi ko tie they told me no oh na KUSI Media near hunu baby Asante no every buy and Asante be seen Moson for Nana KUSI about do men san prampa na sensia we the kind of media seda kase pa na ma wo bra wo kan me ho bra media Asante Nkabom the kind de bre wo wodafo busa ho say ye den Asante Nkabom we di kan de guye se Asante Nkabom etoso mi na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada na afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra media Asante Nkabom de etoso mi ebre wo we o my yesan ema munyina mo hihia mo sonfo na KUSI obodo mensan brampa na sabre meni mo hia yi se de nyina nim no eye dwumadi a watene de nka mehwe na sabre meni mo si nkonwa ye de sa dwumadi e de ebrewo e wona na KUSI Media ene na KUSI TV so ene nti kame ho e bra me de sa dwumadi e de ebrewo na ye da so ewo eye Asante Nkabom de etoso emienu eno so na sese de babia ye duro no ye duru eye babia nana mo ahia ya wodi sa ne duafo a wokofa ya adaka na esikadwa kofi ewo mu bra na woyi kwan de akoto yi aboaboja na enam so ma seni eja ene opapa ana seni eja kofa ho mpempra ne bi konna na eye ko wi ase kura no obaba ko wode eye ejapade ekosi ne demo ka ho bi ma ne dan ebugui eno ena nananom afresa ne duafo yi a sisi wodi wo wasem wodi wasem wie ye no ye twa ne se esese eja wodi wontiri eto de no ena sisi mampon hene ahye se ene wodi bekwa akoto aban yanim na efutuo bia no a aban wo se wodi ema no wodi ama wie omanba wei ene eye ensem a ene ye beto aso ede afri ho ene nti kame ho bra me no mienu nyina ye sense nkodwa biu na ye de ade ye toso nan ahwede ye toso enan ede abrewo mrahye bedwa ahia wosusu na prempe esan ba eho ese na prempe wo beban ana sisi omma adesra na nanamo de koto eya amrado animo no amrado begye atum ama na prempe asan ya ba ana de ne besie we o manma ye hu meso ni nkote ye aboafo nkrato na ye ba ye de emunsam e de abro ne ye ka wo se enwuma bi adavroma ene ne waso emu a ye de sa adwuma de ye de ebrewo adonko bi test limited ne wo mo product na esam yin table yi so yi product ni bi wo dwa so yewo adonko hand sanitizer ewo ho eno no wate no de sekoro emposuro afi adonko premium energy drink we eya kwasibro ni nsa no ye ne ni nyina so wode abadwa so asofo nom enkrabofo nom obia timi nom bi emeyeye eye energy drink soronko a obobo bia etimi ma ahode ma papa eno akiri ye wadonko black ne wo ho eboa siesie de padua no e ma da bia wotimi enya ahode ma pa eno akiri ye wadonko 1 2 3 mema de no timi boa ma wotimi ye be memu ni nyina no kodwa so no wapebia akira kwan adonko atadwe ginger no ebi nso ewodwa so te se wode adonko 2 fingers nso e de aba nyina no ye kanfo edi amawo kodwa so ba bia woton san bia ene ba bia supermarket bia mu no de bora ho na ukọ na so pa ya donko product bia ne nyina no obenya bi de amawo sanso ene ye ka se NK executive barbers ba bi ba ko pe ya yitiri ene so pese wo yuti e ma hotimi eye fadia ene na me kanfo ye NK executive barbers edi amawo na amawo so watimi akọ yuti wo ho ama ho aye fe ene wakiri no eye new earth bar eye ba bia tena eno monsa de die mi yatimi ye hotimi toye ene nti ba bia obetimi atena de die ama ho atimi ato de eye new earth bar orofo ne tutu anamo na fo ni ekire ye pechi na matu junction so wor mo pe ura pechi na matu a won sabenkum so eho ene new earth bar ena afi NK executive barbers wo ko no orofo obebo adodo ye ho so ni akuti won krato ne ba ye de akenkan sem no ye de ato also empani say titi wo bi ka titi wo bi kire eni yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mi bu sa asante efrihen ibirimu kire se
asante efiri bon bi mu ena obepi asante man so ebinom traso ofi atweaban so ena osane ba fom abakosam kire se asante emusua bi ede kan wo ho bo mu ma enne wabeya asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kam ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and after your Twitter page so now benya sa can cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. Have you heard of KUSI TV before and what we do? In case you haven't, this is what we do. Skit and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, omaima yesan ema mosheshia ebio sabre ya yakutie eyen krato abei ene na me ne usi nkodwa na yakoya kenka no so na se de medikin aka no ye toa so de free ye ade toso nan ahwede ye toso enan mrache bedwa ahia wo susu na prempe esan ba eho na sabre amrado ene kasei wo se bedwafo eye me de se me ton safre mu ne mpoforo me so na motimi aba menim se bo mu bia dwene asempa enti me frɛ mu eno ho enti meka ho asem tiawa na mo nso mo akyere mo adwene ewa no wo kyehene ma ne nsaso no se amrado yeda wose esa wo de sa asem yaba na maye nhuru ɛho nsem nyina na maye tumi aka ho asem sɛde efata ne ho na amrado ede to na mu anim wo sɛ nana beda wase bedwafo mu nyina enim prayer asante pre se won hene ebeba ahemfo ene ankora twere ngoma pii de abesere nanso amradofo a odi manimu no mu bia mpene so no bia suro se wo mana na prempe esan ba asante aman no beka won ho abomu bieu na wafiti wa akudie ase amasika mpoano enkoso no asane akiri saa sempoi ama mradu bia fanitire anjas asante man adesere no na hona bedwani odi kan sorry ye no wose amrado mejiwa no si yie ene se bra wo che na prempe ko ye no na wo bia dwene sa asante Nkabom no egu enti ahoto beba nanso eni na bi ene oba besia ya asanto atwe obrani so tuo ye ma ye hunu se moja empa ohuriye etirim bedwani otoso mi no sori no se ampa sade ye menua no eka no ya asanto akon no ede osuro ba obia mu nanso ifiri bra koko dua ba wontrimu yi pasesa
abedwane otoso miensa se eye no kore se wasesa afedie adwadie di kuayo ewo ene wo wadwene ho ifiri bra abanji watuo no se wo hunu se obi ana wo hunu se obi edi mema semu a na eye biaya ema eto nwom koro ana eyi asie eho ene wo kire se bibi aba wonsem waka sanse bi nyina wie ye no na amrado se dia ma me ho adwire me ene wo kwanya wo fa so di nipa basia eno nsem asante a ankayi wo man a emu ehu asansemi emfa won dan akire kwa no wo ye kom dia sem no ema asundwie emu ema obuai bra mampre enipa enikum eso no wo buo jeme sem no etumu ye akire me se afedie asante asesa na no to ye no wo chehene enso ema nsaso no wo se amrado hwe nyame awerɛhoɔ sɛ na prɛmpɛ krata wɔtwerɛ yɛde bɛsrɛ sɛ wɔma ne kwan na wɔnsan mmra ne mamu bio no ɛyɛ me awerɛhoɔ sɛ wɔtwerɛ sɛ wahwere na koraa ne na berewa ɛne na hemfo a wɔne wɔn ɛkɔ yɛ nyinara ne nuampo wahwere no ɛwɔ n'asutwa yi mu wɔsi aka na hemfo no mu baasia empo saa hemfo no mu bi ɛne afurifra na wɔn a waka no nso agogo yɛtie saa awerɛhosɛm yi a na sra na ɛsɛ yɛsrɛ sɛ amrado ɛmfa ne ho nkyɛ no na ɔma no ɛmmra ɛhɔ ana bidwani wode kan ɛsɔreɛ no wɔ sɛ nana bɛto w'asɛm no so asɔtwe wɔ hɔ yi yɛtwe obi ɛma wɔsakra sɛ nsakra yɛnya ba pɛ na asomdwie ɛho aba ɛmfasoɔ ana prɛmpɛ kɔ yɛakyɛ wɔno ankasa ɛhunu bi ɛna asanteman nso ɛhunu bie ne sɛ nti so wɔba a ɛyɛ ɛhɔ ana bedwani ɔtɔ so mmienu ɛsɔreɛ no wɔsɛ me nso meto so ɛne sɛ afei deɛ aman a wɔwɔ sika mpoano ha a asanteman ha wɔn nyinaa mpo ɛsrɛ bi ɛma no enti sɛ ɔba a ɛyɛ ɛhɔ ana amrado se bɛgyafoɔ mate mo nsɛm no nyinaa na ɛyɛ emom deɛ mepɛ sɛ bɛma mo teɛ ne sɛ so ɔba a wɔnya asante hene bio na ama waka wɔn abom bio ɛde aba abɛha yɛn ɔmma sɛ kuma sɛ hene mpo ɔbɛba sɛ abranteɛ ɛkɛkɛ ɛna bedwani ɔtɔ so mmiɛnsa sɔreɛ no wɔ se ɛno mpo asanteman bɛda wase na bedwani ɔtɔ so mmienu se mate mpo sɛ ɛnnɛ ɔyɛ kristoni nti bi gyidi sɛ ne mfie aduonu nwɔtwe asotwe ne gyidi foforɔ a wɔnya no de nsesayɛ aba n'asetena emu na amrado sɛ mate badwafoɔ ɛnaa mede nkra ɛbɛkɔ aburukyire na afei mede nkra akɔ suhyee ɛnso ama waba ne man mu ɛwɔ na wɔkyerɛ hene sɛ amrado sɛ obi ɛte asɛ nnɛ na ne dɛ no ɛboro ne so a ɛde asu na ɛba wasɛm yi ama nisuo ataataa me mede aseda kɛseɛ ɛna ɛbɛma woɔ ɛsɛ wo berɛ so wɔanya saa adwene na amrado sɛ me nso meda mo ase mɛyɛ krataa ahodoɔ no ama nana prɛmpɛ asan aba yɛbɛpagya yɛn mu na agya wɔn nyinaa no wɔpagya wɔn mu wie sɛ sɛ yɛ amrado agye adesere yɛ atom nti deɛ atwa no sɛ wɔbɛtwerɛ krataa na wɔde akɔma ɛyɛ ingirisi aburukyire hima so wɔbɛgye atom anaa wɔnye ntom no ne nyinaa no ɛtwa krataa amrado ɛbɛtwerɛ na wɔde akɔma ɛyɛ aburukyire hima wie ɔman ma yɛn ho me so ɛ nyankopɔn yɛ adom a mene wo nyinaa bɛsan yɛba aba abɛhyia na afei yɛba abɛkenkan ahwɛ sɛ krataa amrado wobɛtwerɛ de akɔma aburukyire hima yi ɔbɛgye atom na wama nana prɛmpɛ ɛne n'ahemfo aka no asan aba na yɛde si ha nyankopɔn yɛ adom a na wɔtwe sɛnɛ yɛbɛsan aba abɛhyia bio ne yɛba abɛtoa so ɛwɔ Nana KUSI media ɛne Nana KUSI TV so mosomfo Nana KUSI ɔbɔɔdo mɛnsa brampa na mbɛdi dwumadie ho kyerɛ me wakra wo bye bye. Ɛmpanin se titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ
Ene yesa tete wo bi ka na tete wo bi kire de a me busa say asante efri hen ebinim kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante man so ebinim kire say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire say asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edikan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edikan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be ka me ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so na me de sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwase da bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.